Deuteronomy 9. Na afe Israel ti ahyɛde ni atemudi a mekyerɛ mo sɛ monyo no na mo anya nkwa na mo akɔfa asase a Awurade mo agyanom Nyankopɔn de rema mo no. Momfa hwee nka asɛm a merehyɛ mo yi ho, nanso munyi mu biribi na mo adi Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ mo yi so. Mo ani ahunu deɛ Baal-peor nti Awurade yɔɔyɛ sɛ nnipa a wodii Baal-peor akyi nyinaa Awurade mo Nyankopɔn sɛee wɔn firi mo mu. Na mo a mobata Awurade mo Nyankopɔn ho no, mo nyinaa te ase nnɛ. Hwɛ, merekyerɛ mo ahyɛde ani atemudeɛ, sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn hyɛɛ me no sɛ monyɔ sa, asase a morekɔ so akɔfa no so. Enti mu ne so na monyɔ, ɛfiri sɛ ɛne no mo nyansa ne mo nhunumu. Aman a wɔbɛte ahyɛde yi nyinaa anim, na wɔbɛka sɛ, ampa ɔman nyansafoɔ ne nhunumufoɔ ne ɔman kɛseɛ yi. Na ɔman kɛseɛ bɛn wɔwɔ onyame bi a ɔbɛn wɔn sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛn yɛn. Yɛmfra a yɛfrɛ no nyinaa mu yi. Na ɔman kɛseɛ bɛn na ɛwɔ ahyɛdeɛ ne atemudeɛ trenee sɛ mmara a mede meresi mo anim nne yi nyinaa. Wo ho yi ara na hwɛ wo kra yie, na wo werɛ mfiri nsɛm a w'ani ahunu no. Na wo kwa na nyinaa mu amfiri w'akoma mu, na ma wo mma ne wo mama nhunu. Ɛda a na wogyina Awurade wo Nyankopɔn anim Horeb soɔ no, na Awurade ka kyerɛ me sɛ, boaboa ɔman no ano ma me, na mema wontie me nsɛm a wonsua fa nsuro me, na wɔde te aseɛ asase soɔ nyinaa, na wɔmfa nkyerɛ wɔn mma. Na motwe pini begyina bepɔ no ase, na bepɔ no di gya redɛre kɔ soro tɔn, ni esum, mununkum ni esum kabii. Na Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛ mo. Nsɛm no ne no, mo ara mo tee, na suban bi na mo ahunu anka ne no ho. Na wɔka n'apam a ɔhyɛɛ mo sɛ monyɔ no kyerɛɛ mo, mmaransɛm du no, na wɔtwerɛ aboa pono mmienu so. Na me nso Awurade hyɛ me bere no mu sɛ, menkyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemudi a monyɔ, asase a moretwam akɔfa no so. Enti monhwɛ mo kra so yie, ɛfiri sɛ mo anhunu suban biara da no a Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛ mo Horeb soɔ no. Na mo ani asɛmmɔne ankɔyɛ ohonini a wasene amfa, adeɛ biara suban, ɔbarima anaa ɔbaa nsɛsoɔ, asase so aboa biara nsɛsoɔ, atakraboa a otu wie mu nsɛsoɔ, adeɛ biara a ɛwea fam nsɛsoɔ, apataa biara a ɔwɔ nsuo mu asase ase nsɛsoɔ. Na woamma w'ani so ankyerɛ soro anhwɛ owia ne ɔsrane ne nsoroma, ɔsoro asafo nyinaa, na antwewo ankɔsɔre wɔn ansom wɔn. Nɔma a Awurade Onyankopɔn akyekyɛ ama wie yi nyinaa se amanaman nyinaa no. Na mo deɛ, Awurade na wayi mo afiri dadeɛ fononoo mu, afiri Misraim sɛ mommɛyɛ n'awugya man sɛdeɛ moteɛ nnɛ da yi. Na mo nti Awurade nya me abufuo, na ɔka ntam sɛ merentwa Yordan na merenkɔ asase pa a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so. Na me deɛ, merebewu asase yi so, merentwa Yordan na mobetwa akɔfa asase pa no. Monhwɛ mo ho yie na mo werɛ mfiri Awurade mo Nyankopɔn apam a ɔne mo pamyɛ no. Na moanyɛ ohonini a ɛyɛ biribiara a Awurade wo Nyankopɔn abra wɔ nsɛso amfa. Na Awurade wo Nyankopɔn yɛ ogya a ɛhyeɛ, Onyankopɔn ninkufoɔ. Sɛ wowo mma ne mmamma na mokyɛre asase no so, na modi asɛmmɔne yɛ ohoni, adeɛ biara suban, na moyɛ deɛ ɛnyɛ Awurade wo Nyankopɔn anim de huru ne bo a, ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase sɛ ɛmɛdi mo adanseɛ sɛ yira na mobɛyira ntɛm soɔ, ɛfiri asase a moretwa Yordan akɔfa no soɔ. Monnare nkyɛre so, na mmom sɛyɛ na mobɛsɛe pasapasa. Na Awurade bɛpansa mo agu amanaman mu, de bɛka mo mu kakraa bi wɔ wiase aman a Awurade de mo bɛkɔ hɔ no mu. Na ɛhɔ na mobɛsom anyame a ɛyɛ onipa nsa ano adwuma. Nnua ne abo a ɛnhunu adeɛ, na ɛnte asɛm, na ɛnidie, na ɛnhu adeɛ nhwɛ no. Na ɛhɔ nso mobɛhwehwɛ Awurade wo Nyankopɔn. Na sɛ wode w'akoma nyinaa na okra nyinaa hwehwɛ n'akyiri kwan a wubehu no. Sɛ hia wo na nneɛma yi nyinaa to wo nna a edi akyire no mu a, wobɛsane aba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn abetie ne nne. Na Awurade wo Nyankopɔn yɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ, ɔrempa wo na ɔrensɛe wo.
na ne yere remfiri wagyanom apam a ɔka ho ntam kyerɛ wɔn no. Na bisa na atwam a edi w'anim no, efiri da Onyankopɔn bɔɔ onipa asase soɔ, na bisa firi soro ano kɔpem ano, sɛ wayɔ biribi a ɛte sɛ asɛnkesie yi, anaasɛ wate biribi sɛ ɛno, sɛ ɔman bi ate Nyankopɔn ne sɛ efiri ogyem rekasa, sɛdeɛ wateɛ yi na wanya nkwa, anaasɛ onyame bi asɔ ahwɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔyi ɔman bi afiri ɔman bi mu afa, sɔhwɛ hodoɔ, nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ, ne akodie ne nsa a ɛyɛ den, ne basa a watene ne ahodwirideɛ akɛseɛ mu, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn yɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no anaa. Wo deɛ wama woahunu, na woahunu sɛ Awurade ne Onyankopɔn a obi ni hɔ nka ne ho. Ofiri soro ma wotee ne ne sɛ ɔretenetene woɔ, na asase so nso wama woahunu ne gya kɛseɛ no, na wate ne nsɛm afiri ogya mu. Ɛsiane sɛ ɔdɔ w'agyanom nti, wɔyi wɔn asefo a edi wɔn akyire, na ɔde n'anim ne ne tumi kɛseɛ ayi w'afiri Misraim, sɛ ɔrebetu aman a wɔso na wɔyɛ den sene woɔ afiri w'anim, sɛ wɔde wo rekɔ hɔ de wɔn asase akɔma wo sɛ awunyadeɛ, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Enti hunu nnɛ na fɛsie w'akoma mu, sɛ Awurade ne Onyankopɔn, Nyame so wɔ ɔsoro ne asase so wɔ fam, obi ni hɔ bio. Na di n'ahyɛdeɛ ne ne mmaransɛm a merehyɛ wo nnɛ yi so, na awie wo ne wo mma a wodi w'akyire yie, na woakye wɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so daa nyinaa. Ɛno na Mose yiyi nkuro mmiɛnsa, Yordan agya deɛ owia pue, sɛ onipakumfo a okum ne yɔnko nsapa mu na ɔntane no dada no nwane nkɔ hɔ, na odwane kɔ nkuro yi biako mu a wanya nkwa. Oyi bɛsɛ wɔ ɛsrɛ so ne asaseta so maa Rubinfoɔ, ne Ramot wɔ Gilead maa Gadfoɔ, ne Golan wɔ Basan maa Manasifoɔ. Na yei ne mmara a Mose de too Israelfoɔ no anim. Yeinom ne adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Israelfoɔ firi Misraim baeɛ no, Mose ka kyerɛɛ wɔn. Yordan agya bɔnhwa no mu, Bet-Peor ntentensoɔ. Amorifoɔ hene Sihon a ɔtena Hesbon a Mose ne Israelfoɔ firi Misraim baeɛ no, wokum no asase so. Na wɔfaa n'asase ne Basan hene Og asase. Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔtenatena Yordan agya, apuei fam no asase. Efiri Ara a ɛda Arnon subonhwa ano, kosi Sion bepɔ a ɛne Hamon ho, ne Araba mpapre a ɛda Yordan agya apuei no nyinaa, koduru Araba mpapre so ɛpo no ano wɔ Pisga ase.